Sira, Saturday, you know, my idea. Now go for a shot. And it the and it the hot. As someone else to Christ or kind and person, me know the deal who come on. Diana Ba. Amen. Amen. What was Joe? You are near Bappy. And the one we ask. But you will Diana Brebe. Diacorano, Nabano. And I mean, who Diacora. The Bacha water say. Se Diano. Nabano ye dear. Obia come for. Matra mu kakra. Ye wakwa unsusa. Obi ape. Udru market ya. Ye siesie ni ato. Ade wo nsusa no. Ko ba ko na me board ye friend bedroom. What you say? Ade wo nsusa no. And also tetefo papa. So on say the city. Ana yewo ahaba bi ye friend pepe bi awu. Sa fifiri fofra ane bedroom ne se na de atia ne se okuani bi ehunu ya no ahu odo no atwato agu because aso man am faso so obeti adi na mo na dia me me se na habon ya duro ekro to obi serious na yam na de tare mu a na so ati ase obi ana de aye say ye di akoya no mu de ya to di pepe de awu asetra ni say o mu si pepe ni bi na o ka se kwa unsusa ama okoteti ni odi ye e no wu so ati ase ti ya to di pepe de awu na obi a wade afuo pan ewuru pepe de awu a ono o chatugu but ohuru kwa unsusa na wado ho asetra ni say obaba batete na wadi asatra wiram aminim dua bi ya frani dibo ya bawe bi somebody to san katia bada so ye kana hore ana dua foforo so aya ya similar ya frani bete ano dia yeni so dia say na rekusiewe asa oria ne nam ne body ni nyina ba no kusiewe a body ni nyina na tiri ngoma kora ba no na yesusa ne adidi agro sa okwana bi ateda ha no afa branya sia ye ni sky ye de koto kamba de ato etuo ati ase enkamprodio na omotom oso odru magazine omukura de omode dadia na aye de ne ekotwa nkampro na yenisika akoto kamba ana musa boyehu sakamba na timiku ndi yanko yedi eni bete yedi tujamu na nsuo na wo mu ne twiwe ehuru betwia na niwa na no atwia ufa na dia boda ho na dia bofom na di pom ya boda so translation atuatuo beteno no betania obi akona da wa ya di bedi agro ya mfa nhia lum so on say this here ama ya wo ahaba bi ya frana onno minyini ya na mo sa ya duro bitalif we na mo sa ya duro na bano obi antini na bano but asawa similar yes sa anka ofa kra na se aso ketekete a wudi asawa na so ti a wudi a dede na me na ha da ya no so enti ya wa dua ba different
deɛ yɛdi ane deɛ yɛni. Amen. Amen. Enti dua biara no na ba ane yɛde hunu dua korɔ. Sɛ matema sɛ sɛ kube si hɔ a obi nkyerɛ wo. Anka si hɔ a asoro tangerine ana soro lime yɛde horo ankatwadeɛ ana soro akutu a yɛde horo bucket so ɔde aseɛ ana saa soro anka nkasa so differences wom bɛtena haban no ɛyɛ ase na mepɛ sɛ nnipa dwen etwi ba so Christianity anya wasɔre korɔ no ana ba mi a wosɔ yɛ kristoni but aba a woso amen aba a woso no ɛno na ma yɛ hunu nipa korɔ a woyɛ nti Yesu se bedua no yɛ dua pa na aba nso ayɛ aba pa saa na ɔkaa sɛ wopa nso a bedua no yɛ dua bɔne na aba nso ayɛ bɔbɔne na dua biara naba ɛne yɛde hunu dua korɔ amen matena se ana masese na mahu sɛ Ghana ha ɛne wiase yɛyɛ big mistake yɛto nneɔma nyinaa bom wa a wobɛka nyame asɛm korɔ gyee no yɛsɛ wodi atɛm ne nyinaa ne sɛ nipa ne di bɔne no wansosɔ no so wakɔyi n'atɛn enti wodi atɛm sɛ wate aseɛ nipa ne yɛ bɔne no wansosɔ no so that's it ɔsosɔ no so woka bi fo adeɛ wayɛ so sɛ wanka bi amfoa so nko adeɛ woyi nokorɛ no ho atɛn deɛ bɛka sɛ wodi atɛm yɛbɔkɔ no duani wodi atɛm saa na ɛkɔ so ɔjo yes sɛ wotena ase na obi di bɔne aduaba afiri ne mu ba no anyɛ aduaba papa wobɔ so a wɔn se adan nti na woka wotaa no nti a ante saa o efiri si a wɔn sabi minya abɔfra sɛ nyamedwuma mu kura no emfi a manya wɔ mu ne kyɛn obi a yawo no sabi mpra biasa mebɛto asɔfo wohyia bia na appearance efiri ne tiri mi ɛbɛsi ne nansoa so ma ɛho sɛ sɔfo na ekoi ɔnkasa wo ho ɛbɛkyɛ wade aseɛ ɔne wo ni nkɔmmɔ but efiri ne tiri mi ɛbɛsi ne bɔwerɛ so ma ɛho sɛ sɔfo na ekoi wohyia no a wontumi wone sɛ nipa somasi ɔda soronko sɛ woatema sɛ na matena se ansa ne yɛbɛka sɛ asomasi yɛ diifoɔ kane no kyɛ sɛ wohyia no a wonhuru hwee gye sɛ bi a wokɔto sɛ bi a ɔyɛ nyamdwuma ate aseɛ nipa no appearance nipa ne kasa akoma a ɔde yɛ adwuma no wate aseɛ ɛne ahofam a ɔwɔma Jesus Christ wohyia bi a wotumi sɛ yes wɔyɛ diifo ampa and at the same time wobɛsa ahyia nipa a wɔ so ɔyɛ diifo ama wɔkyerɛ wo koraa ahwɛ a wonyɛ so so wate aseɛ matena seɛ na masese na mahu so in fact nneɛma a ɛkɔ soɔ yɛyɛ pansi mehunu sɛ akyea wate maseɛ fine Matthew chapter 7 a
abaka asɛm bi mɛtu asɛmpɛtɛ nso nkyɛkyɛmu dumiɛnsa ɔde bɛsi dunkoro Matthew 7:13 ayi akwan ahodoɔ mmienu obiara nkyia ha o monhyɛne ɔporoteatea no mu wɔhyɛ yɛ the voice of Christ monhyɛne ɔporoteatea no mu wɔhyɛ ɛkwan na yɛ ho de wɔhyɛ mmienu wɔte ase ɛtu asɛm ɔde sɛ akwan ahodoɔ mmienu wɔn ahodoɔ mmienu monhyɛne ɔporoteatea no mu owia na wɔkyerɛ yɛn sɛ yɛnhyɛn aponteatea no mu na pono so ne kwan a ɛkyerɛ ne deɛ ɛkɔ sɛ yɛ mu na wɔn a wɔhyɛ ne mu no yɛ pii wɔte ase ɛkwan a ɛso ɛkyerɛ no na kyerɛ no deɛ ɛkɔ sɛ yɛ ɛkɔ sɛ yɛ na wɔn a wɔhyɛ ne mu no yɛ pii wɔn a ɛfa soɔ no dɔɔso na ɔporoteatea no ɔkwan yɛyɛ ne deɛ ɛkɔ nkɔm na wɔn a wɔhunu no sua yɛnti asɛm wɔ yie Jesus Christ anum asɛm ni ɔkwan a ɛso no na kyerɛ no wɔsi wɔn a ɛfa so dɔɔso paa na mfasoɔ na wɔn mfa so korɔ no ɛkwan no ɛna edu wɔn kɔ sɛ yɛ ɛna ɔso ɔkɔ ahweahwea no wɔn a ehuru sa wɔn a ehuru sa akɔ ateatea no esua na dɔm na de yɛ kɔɔbea yi nkwagye ngyematere ase a meyɛ analysis no ɛna mu nsa mpa wɔyɛ Kristo n'anum asɛm wɔgye bɛ so amepɛ amɛ mate aseɛ ɛyɛ Kristo n'ankasa anum asɛm amen fine wɔn sɛ ɛkwan a ɛso no wɔn a ɛfɛ mu dɔɔso mate aseɛ number 1 wɔn pɛ sɛ wira bɛka no wọ́n ti àṣẹ wọ́n pa ahokyerɛ wọ́n pɛ sɛ ɔbɛ poli amen ɛna ɔmpɛ sɛ ɔbɛ taa mìíràn tí wọ́n ti àṣẹ ɔpɛ sɛ ɔnam a ɔyɛ free ɔmɔ nfa so no ɛdɔɔso ɛkwanwɛnwɛ no deɛ wɔnam so a nkokora werɛw na nsɔhwe a ɛnso werɛw sɛ ɔde aseɛ ɛyɛ kwan no hwea no baabi wɔkora a naasɛ deɛ afu atia no gye sɛ ɔfɔɔ so ne wabiem na wakɔ wɔma wuru saa kwan no hwa amen yɛsɛ sika fam ha yai sɔfo na obi abatena ase wɔ na sɔfo bi preach ɔsɛ na ɛsɛ sɛ preach wei de atwam sakrawadwen de atwam wɔde aseɛ sɛ ade a wasa di a mahu no sɛ anipa ayera wɔde aseɛ nipa ayera papapapapa enti ɔkaa kwan no wɔn nsɛm yɛ yɛ no yɛn nso de wɔde bɛto aso ɔsena mohwɛ mu yie adiifoɔ atofoɔ ho asɛm a ɔyɛ asɛm a Kristo kaa wɔn anim yɛ ha na ɔde wɔn bɛto aso yɛn ti a ɔkaa sɛ ɛkwan no so ebi so ɛne sɛ obiara a ɔkura Kristo nkyerɛkyerɛ ankasa no ha enipa mpɛ hɔ so ɔde aseɛ sɛ ɔkura nkyerɛkyerɛ sɛ ɔde nyame asɛm nkutɔɔ ɛbɛ bɔ nipa mpɛ so ɔde aseɛ na mmom mommra mɛtumi aboa mo anya sika nipa bɛgye bom na anɔpa yi mebɛka nsɛm akyerɛ wo mebɛka nsɛm akyerɛ wo deɛ ɔtoa so kae ɔsɛ mohwɛ mu yie adiifoɔ atofoɔ na wɔnam enyanten nwoma mu ɛba mo nkyɛn ɛwɔ mu deɛ wɔyɛ wɔn mu no pɛfoɔ
Why am patakudia mai? Adufuru pefo. Wanaba na mo de ho. Paul said what you can. Yes. The fruit na ba no. Ana ade be wo se wei. We difu anyame afra no. Na we nso e difu trofo. So what you say? Yes. Why church ni anyame afra no. We church fo atrofo. Why sampakani anyame afra no. We nso sampakani trofo. So what you say? Now, me come to quotation bi. What you say me pe amen. Amen. John 3. Yara asampa. Etremi ansa. John 3 verse young can free 33 mra. John 3:33. Dear, what did I dance here now? So, no, it's when you're upon your coffee. Aye, 34. That when you're upon some other can't you're upon some. When you're upon Zoom and son of the Yama. I don't do about or the Yemen Nations. What we say you was here Amma statement. Why are the voice of Christ? Was it your me asomana no? And I said, What the Yamia said that call? this. Young said Jonah. God sent him. Why a prophet? But what the Yamia said the call anyway. Young said Noah. Jamaso amen. Amen. The matter I say. Yes. What the Yamia said the man the pants for. Look at the John the Baptist. He's a prophet. The last and the major prophet. What do you say? Yes. What the Yamia said about Israel. Amen. Amen. Young John Revelator, the prophet. New Testament. Young John also what the Yamia said about the matter fine. What said the Yamia Sumano? Come. What I say? Yes. The Yamia Sumano. A dear what did bring the back. I am Uncle Passion. Obofono. Oba Marin Jano. Obofono. Oba Marin Jano. I said that on the back. What the Yamia said, and a brand Marin. Another one. Yes. The word of God, and what the brand Mary. Mary, I receive the word of God. Amen. Amen. Fine. Matresi, my sister. Now this small buffalo. Any colonials by Kassan. Yes. What can you say, Kojopa? Simon. Into my new 40 Peter, so my uncle from a big cow dear. A salon. What do you say? Peter Bayan or the radiation and a break colonials really fearful. Yes. So I said, Yes. what did you mean? Samo and the brown. Tassemini. And the Obia, one could say, Yamiasami. What I said? Yes. No, sorry, I was saying, men Yamia from it. Men Yamia from and the other man may have contract. Somebody about down for. The matter what I said. Sunny pan the soil, what look at Jeremiah. I rather friend Jeremiah. But some of the men so much men some many are that's why a prophet. What I say? Yes. From Jeremiah 1 to the end. I am some of Jeremiah or Israel. And actually. And some of the Jeremiah. Yeah, what did you use that flattening? You are the church alone and your barrack or joy. What I say? Fine. Ezekiel chapter 2. Now maybe not some of Ezekiel. Chapter 3 no crowd here. Was he assembly only? He's a prophet.
ɔsi asɛm no ɔni ebata wa yɛ aseɛ owia no ɔsi ɔde na si Israel fie so alamfoɔ nti tie ma sɛm na kan bɔ wɔn kɔkɔ wɔyɛ analysis amɛyam obi antrasi na ɔntie ne yie dabi abeka bibi sɛ Ghana ha no yɛ soso ne ɔmo so ɔyɛ aseɛ boys yi sati yɛ maka wɔ sɛm saa deɛ bɛsi na sɛ nneɛma a wɔn yɛ no ɛne awurade asɛm nkɔ sɛ ɔde aseɛ ɛne awurade asɛm nkɔ o nyɛ saa na difudwuma teɛ maka wɔ sɛm from yɛasanto akɔ so abɛsi na wɔte aseɛ mɛmi sɛ ɔde kaa ebi nso ɔha ne asaa na ɔteɛ tɛrie meka sɛ awurade ɔmfa sɛm nso ɔbea no kɛkɛ wo amen wonim sɛ Jeremia kaa odiifoɔ bi sɔre yɛ ne yɛfrɛ ne Hanania ɔno na daadaa Yehoiakim ɛne Sedekia akoma ɔdaadaa Yehoiakim Juda hene no ɛne Sedekia akoma ɔhyɛ nkɔntrɔ daadaa wɔn sɛ ɔmo ani bɛfiri nyame soɔ so ɔde aseɛ ɔde mo nsɛbi ade no nti Yehoiakim ɛne Sedekia rejected the words from Jeremiah mouth sɛ Yehoiakim died sɛ Jeremiah kasa no asoma ne akɔboro na yɛ sɛ ba Jeremiah nkyɛn ama Jeremiah bɔfra yɛfrɛ no Barak ɔnya adagye twerɛ nsɛm no nyinaa akɔ kenkan kyerɛ Yehoiakim fiefoɔ Yehoiakim te fie ɛne ɛde Jeremiah num asɛm no de kɔmaa no ne nsa so mu a ɛne ɔsonhyɛ mu na ɔde hyɛ gyem ɛna bi akyi na awurade kum no ɛna Sedekia take you over na ɔno de ɔbɛyɛ kyerɛsɛ nurse what you say sɛ Jeremiah ka nyame asɛm ɛde kyerɛ ɔmaa no a ɔsɛ mo nkyɛn nhyɛ mmerɛm na hana de abɛhyɛ nkɔntrɔ ne abagye so so what you say mɛka nsɛm kyerɛ mo wɔnhwɛ yɛ ade kyɛ ɛbɛma wo sɛ false prophet and a prophet so wɔnhwɛ yɛ ho ade kyɛ ɛbɛma false prophet wɔgye so a prophet gyeme so amen nhwɛ yɛ because ɔnankwammɔ ne so na ɔde apɛ sika na ɔde atɔ mo ebi a yɛka ne sɛn container baako anwa container baako na ɔba abɛkyɛ na ɔde really hard anso ne mu yɛ patakuo a wɔyɛ awurade dea na bi asɛm wɔ emeka amen odiifoɔ bayi wɔde mo study Bible no amen asɛm a mekan meka kyerɛ diifoɔ no nyinaa menye twe nyi adoa te asɛm de yi wɔn si bɔne kwan so sɛ wɔn mu di anadwo da fiom wɔn yɛ on guns wɔn ti aseɛ akyere nipa twi ne mogya anadwo da fiom tutu nipa ani wɔn ti aseɛ mɛ se mɛnfa ma firi mɛsin ɛna mɛnfa ma ɔka ne sɛ eliminatifoɔ adiifoɔ no amen wɔn wɔ guns ghana
force NDC for guns. Masa munya de mo kyerɛ. Before no more you. And MPP so on guns. Fatu baby. What you say? One more gun show. Say ma, show who would you call? Because ya yenya mjuma machine. Ya share diffo. I share some pakafo. I share tretrefo. Me come on mati. Yo, ya pantry. I am west. See mjuma be heading. I am west. Fashion oh bio. What you say? Say. Mama men can say. A fresh woman machine na. Me kwa asore. Me chance ya diffo ni bi. Ana me share asofo. Apostles. Ana dia kekeka. Onim. Ma won sofo bia. A flip it no time. Nyame ka tira ne se. Oba wa ji so nu nufu ansa na yare awani mu akọ. Yes. Ebi ana bi oba buru ba bi dia. Mo ba tiri ya ka tira me. Bi bia. What you say? Me wuru bi da. So bi ko asori. Ya se ho bi tu mo yare. Just a sofu yi nufu tu na num. Wasajina ya shudim. You say. What will you do? What you say? Ebio. Obana ojira ho. Ho bi hana. Just a mikisino. Ofema ba wana ya ho ofena me. What you say? Na ayama nwa sha. Amen. Joe, me da bi abeka. Enya me. That's it. Enya ntino say. Wo be huru kwa nkese no so. Na de wo ko wuom. O se do sika no. Yes. Asama Christ kan o to di o kan na si. Papa na ko su ni. What you say? What you opa me say ukuada. We are not this asode. Mama tell this bishop on kase oye mpaibo. Ni sore man kura ma. Se die no. What you say? Mama da wo mani. Akoba bi atoba ifonku. Ya the apple back up apple 200 cc. Say 50 Ghana. Apple na ya carry no. Yes, it's just maybe 5 cc on ton so. Yes. Back up ya 50 Ghana. Asaba na me ka no. Omoto. Omoto. O ka send ma bo for ha. Oto. 50 Ghana. Oto. So what you say? Oto. Only say so sika so o me timi cham tu. Apple no me a pen. 250 half. 250. There's a one to me on 250. And some want the toy. And some want the top by phone. Oh, yes, just every I don't hear. Well, I really said the problem, but the answer is no. There go. Obia obeji o di adanse se ana me ye akobia wo ye part of form. What you say? Wo ye part of form. Se ye ba ya mo ababa foforo no. Ebe biri mo ni suna mu famu sika nko. Obejira ho a me hwi apo no. Na me yare nkwe. Se tu ye se me mo ye. Eko me ni ono wa ba ha. Bi odinfo beka se ye bia. Ya mensu ye. Ya power. Come on. Hasemiri. Na man force so garo.
Yam find so would you answer your summer? Yes. So that's not done on us. I'm my own one. There's somebody, and this one about your cousin was Chica. And the one now with Jimmy Yao got now. And what I am billionaire. What is it? One now with Jimmy Yao got now. And what? Mumusa, what was such a good I know everyone. I know everyone. What will you know? Maybe you want to go sit. What do you say? As I remember for the knock of French was very good. One ship eye. What do you say? The Benazza say, on the same what is I? Consequently, no in prayer tower. Who was up quite your madam? So I know them. No paralyzed. I usher. Or the same. Continuation. No more those who are continuous. I know everyone. What does it? But I know, sir. Now, let me tell you that some warrior or shall not say will be there tomorrow. I'm not against. So what does it? But I never call the person. Ghana fool who himself. Christianity and Kosa. Christianity and Kosa. Musa, what can you mean? Some say no more suicide. What is it? And to be sure, never say it. We shall never say it. Just a minute. The person, Obian and Timmy. One share, what do you want to castle? As soon as you car. Let me see you. Whatever cheer on the what did you ever tell us? Whatever tell you, be very careful. Tell you, I mean, I'll be in the car. What's it? So, yes, you car. On your banner, shall have one winner. We are not the theatre. What's starting? What castle cassette you united for? But it's all young. I don't know who's a seminar or no answer. Somebody be a preacher and do all cash and beer. None of that. And of you never would ask some good walk. So I just here. When you are come back, then you inquire. Moja or painful. Now see the money. We see I want to be neat. I was so yes, you come out channel. So I just here. No, no, sorry, your back. About 1 year scar. Now watch it. The tell you, I say yes. Now, men are going to see woman. So I just here. Michelle, your mom. When we say Kennedy, sir. And then I never cost one. Or to me, that's not your son walker. But I dare, you have a more for what I say. I dare, I wouldn't know most can be dino. One can. Oh, God. This is a friendly chain. So that's here. One show you. Maybe I don't have a share. Sako Kobowi. Maybe I die. Jamaso amen. Me shop boys na dia omo ya no ho. Atai papa. Atai. Obi obaka tro se, the omo ya is from the Lord. Oga Jesus so for kwase we asa oboa. Wa mo nyina ya occultism. They are worshiping idols. They are bowed down to gods, not God. They can't crack them.
Omo sacrifice omo ye. What you hear? But it was season beyond the dia. It was your sacrifice. Not sacrifice and more do bano and Timina we are for yes we come. What was sacrifice? Our way. What you hear? The person now will be a moon shadow. Monsieur, à ce moment-là, à l'intro, monsieur, on m'a ma canne on m'a bien on va te mettre à casa. On continue à gros. What you say? I know you see can so ase. We get trash. On no down so ase. Who say the city? But this is a conference can we yell da. So ya say, we get train na oje. And can you watch ase? Never say my class control. I'm now 34 years in ministry. Yes. For the work I'm doing. What you say? Yes. When I remember credit to say beyond your 15, beyond your 25. Yes. Assembly. It belongs to God. So what you say? Sika woman yodia. Sika woman yodia. I saw your business. Send your more. Yes. So what you say? Sika woman yodia. It belongs to God. Obia ya me afra no bia no. Awurade na coach no. Tieniye. Ya se so for run for. Akoka se bi mfiri nyame. Mo mo ne ko tra fidie so didi na to. It is true. Asema so for run for can it is true. Mo mo ni mo se mo mfiri. Ori asia. Me be jina hoyi. Da ya me ka bibi sha. Onse omo se brother Same. Sana obi ba ka tell me so o se. Maybe your okot for penny. Me ti ya am se me da nyame ase any okot ni yagu no. Obi an tra de baby. Same na me ya pani bi a magu no. Yes. Mo bi an ko hia bi. O ka na de sere. Ono ya wo ese nya no kore. So ya se. Me be sha Ghana fo nti no mu nti ni ye. Ya se ni. Mun shawo ye. Ya ka wo defo a Ghana ha. O ka ho. O ka ho. Ni pa wo ya yira o ka ho. Ye yo mo ni ma. Ya se ni. O ka ho bi. Ye. Na ya ni ya se. Na na ku fo ado so o so. Ghana ha, you need nation prophet to be our. I do not bear. What's your year? Yamidi for being what? Or by why I say why I jump so be about. What you say? I'm not against anyone, but let it young go Bible room. Amen. No, you for some come. Na ya threaten no akotam na ntwi akopacha o ya dia me pesa Ghana fo ni ba ya huso adia Ghana fo hia aya repentance amen so be sakra ya na ya bi Yesu Kristo chi anu ni adia Ghana fo hia o ya sia odi fo ba akoye ekuro atuni se pacha. Ya na se pumpuru ekuru what you say so obi e ma no nyina gu what you say obi so dia da hospital obi so dia da hospital tasemi aya ni a truck from Spain so for any what you say me be so Ghana for ya we Thierry, what a quite sorry. Yes, you look your number. I saw them all.
shisha the first Ghana not to buy obi any 3 billion ono so na show them so we 3 billion why the piama angelic work yeah what is it obi jina show them oso oyi sika owia no asade ade so se correction owia wo se ba gwa afode sika obi a ono timi yi sika no aye me mama se Ghana fo ya dre aye me mama what is it America last 2 months last year and some TV in Babans the can some say Christian cancer any Pentecostal cancer now you make me a stop woman da what is it because woman what's that so being a scar woman of you mako and then sika or brand of wash so that's it maybe Joe America who sika on China what is it and you can dingy and I don't listen to more you can words of wisdom what you are doing what is it today we are come and follow bisika jeni ana me yodi panso a me nso obia we do rough me to come by office that is me tell somebody o ka sampani fo ni o ma yi obi a ho hey on last week me come before ayi na na ko fa mo o ma ni abre I was saying majority leader Mr. Chairman Sabon Sumini Pari for trash. I didn't say you be a summer client or my council more quiet. Are you good? What is it? No, Bianca saw Master Samrama Christosom. No. Sasana Christosom Kodia. I am Rago. A beer come up a comfort. And so much TV so almost yiska. So that's it. And ono ya drama ono aba jira odi anyeye. And na wa se so be jira so ba me bia ma. What is it? No man for. Ano ba ka so ba jira so. Ya so ma sika dro. Wo ga dia ga na akodu. Obi anso ya wo asa sika dro ye komi ni pa ye ni mo jaaya ya fa krama ni sika dro bata se o ma ya nhwahaya masinda ani na be kan ko se wo TV so se na na kofo ado frame se mo na parliament woni ye nyira hihye mara no en ka me papa bata se Christo son ya better you will Methodist. You will Assemblies of God. You will Pentecost. You will Apostolic. You will Baptist. You will Presbyterian. Any other churches. So what I say, resurrection power and mobile so from a crew so powerful. Deeper life. Church of God. You will recite churches in your eye. And be the one not this morning. What do you say? But I'm not your corner. I like orange. Master, last week in the guy, I like him. So I'm running through you, what do you say? And yes, yeah, papa. So, what can I say? Tax. Ombetue di muasem because yanse ya beto bibi no sex because wa show them sex because wa show them adia busumfia ntimi nyo
And they are so for you, I saw them. What is it? Come on, you move in the machine. Or bury that could not tell and also be on it. Who you reside? No, Mikey Quano. And a software about could you know appear the top at our battle. So I said, God never do this. You were saying, come on, chin of no, Bible said that German, but also say, oh, kissing or no, she kissing my hands. No balance of reference. A balance of reference. What's the other one? You also be the most open. So I said, Being so penny. I'm a cousin. In our home, you are for many. What is it? That camera, damn sure. You, That you are beautiful. Monsieur, what I know, you will be alone. Because Zimbabwe, you be the also you are. That is nonsense. God never do this. There's another good for them. I know what they're saying. But when we are tracing my somewhat, shall we? Echo so dear. And the enemy who will lead us upon me. The count of money who was out of the moon was. What is it? A dear Clamodam, which you quite so come rank Clamodam. I could kiss you be Yamo. Rank Clamodam. I got you a band. No opportunity. What could I want me and sat at night? To me, Mokrown to you drink a good tea. What is it? What rank Clamodam? No class now. Oh, come What the so what is it? Say Christian, and yet justice to be on. Because the leaders of it is a Christian council for me. We will not be called your way. Me wura de kodi a omo ye pampan so ya dunu ya duru ba bia at least I want say ya kasa jama so amen they are so for the be here I am very bad they are there for the be here I am very bad yo when you say asampa kafo omo so we say one ton si anton oye wenye omo so you one wajim Jai. Opinion was a show good pen. What's a wild person? Yamaya be man. The boss should be who were in 500. The be almost well drawn. So I guess, a bit so to a good come to a picture of public was a special wire. Almost told me. Obi other waffle. And all the cross of God, the damn. I saw funny your programmer on prophet of a prophet. I don't know. So I say, the prophet went to Yabba Jessica. I was sharing man homo. Be a supernatural encounter. No more for the prophet. Until I saw nice. I say, and you are cost one. But say Ghana. Yamobo. Me say, Christosum. Abosonsom. What do you mean a confused boy? We are bosom for. We are bosom for. As a parent, oh yeah, show me channel. Over be at to her, one thing I may ask him. I may ask him, I want to be. Your uncle. I'm Pansoya do. What kind of crown? Hosea 9:7. I saw Casimir try. Hosea chapter 9. Verse 7. Verse number 7. What's a switching nano and yet I return nano and yet I return nano. What's in a Israel deep for Bonu say, what's it? Now Israel Bonu say a deep for the year or Jim for. Now only Nipano a year for them for. Okay. What's it? I return nano yet. A switching nano. A switching nano and yet. Israel Bonu said deep for you. I know that Israel Bonu said deep for a moment say, or we are deep for. Omi ya jimi fo. Amu ni pa de podam fo. Na de amomo fra no honhom ni pa no, abodam. So do ade ka sa asem wo etia wa. Wo ba so ate ni say bi. What you say? Hosea 6:9. Hosea chapter 6. 6:9.
verse 9 wɔsi na asɔfo asɔfokuo no te sɛ kwamukafoɔ asafofoɔ a wɔtɛ nipa odi ewu kwan mu wɔn sɛ wɔsi aka no asɔfokuo no wɔn te sɛ kwamukafoɔ a wɔtɛ nipa odi ewu wɔ kwan mu odi ewu kyerɛ nipa twe wɔn mogya kyerɛ nipa kunkum wɔn odi ewu wɔn ne wɔn gangs bɔnne a wɔn di no to aso kan wɔsi na okum odi ewu wɔ kwan mu na wɔde kɔ sikim na abusudeɛ ana wɔyɔ wɔn na wɔdidie yɛ fie wɔn na yɛ firam bɔ wɔte aseɛ abusudeɛ na wɔyɛ adeɛ ne kwan sɛ ɔsɔfo odiifo ɔyɛ ɔkɔ kaa efa mmaa wɔ wiram ɛna deɛ adura asɔ dɛm o ɛsɛ deɛ nye wiram mu bia wɔ adura asɔ dɛm ɛnyɛ sɔfo ketewa yiri bio adura asɔ dɛm wɔte aseɛ sɛ nka yɛ ade a mmaa no a yɛfa wɔn no etimi de aba awota nkɛyɛ papa ɔmo wɔn nsɛm o do maame mpɔn na ɛtɔbiri bi a Mika chapter 3 verse 5 to 11 Mika chapter 3 verse 5 to 11 ɛtɔbiri bi a na nipa yɛ mmɔbɔ oyɛ nso Jeremiah 14 na wasɛ akan 14 maame mpɔn ne breko bia Jeremiah no Mika 3:5 ɔsɛ sɛ na Awurade katia di fa ɔdada me ma na ɔde wɔse ka na ɔka sɛ obia tiɛ wɔse sɛ na Awurade katia adifo a ɔdada me ma na ɔde wɔn se ka na ɔka sɛ aso mesi obetimi ato mo betimi atoto kaase bi akyɛ ɔyɛ de aba no ɔnya dɔm lovely na manfo aka na kyerɛ asɛmpa so ɔyɛ good Thomas di fo no Thomas yi fo no mo ta mo kyerɛ so ɔde ahyɛ ala fo mo da bɛgye mo nyanka mo pa ti asɛmri but one hwi ɔbɛdaadaa dada me ma ɔde wɔn se ka ɔkasa asomdue na dɔn fam bibi nhyɛ wɔn anum deɛ wɔte wɔn ma ne biribi a wɔbɛkyerɛ wo so sa santi adeɛ bɛ samo ne so sama ne suade suma duru mo nkɔ suma duru mo nkɔ deɛ bɛtɔ adiifoɔ no so adekyea da ne wɔ nsum kabii mese nyadaagye meka Jeremiah 14 verse 14 na mempɔn Jeremiah chapter 14 verse number 14 14 na Awurade ka kyerɛ me sɛ atwerɛ n'adiifoɔ de hyɛ me din mu nkɔm nsoma wɔn mana hyɛ wɔn odiifoɔ ɛna ɛkasa no wɔsɛ mensoma wɔn na menyɛ adeɛ wɔn menhyɛ wɔn na menkasa menkyerɛ wɔn ɛna ɔsɛ ɔnkasa nkyerɛ obi atwerɛ anisoade hu ne nkɔmhyɛ ɛnsɛm hu nsɛm hunu wɔn akoma mu naadaa ɛna wɔn akoma mu naadaa ka kyerɛ mo diifoɔ bɛyɛ na nyame bɛka kyerɛ sɛ kɔtua bura na wɔka na ɔse nsɛm hunu diifoɔ bɛyi ɛna nyame bɛka kyerɛ sɛ woyɛ diifoɔ ɔse nsɛm hunu bayifoɔ nkum nsɛm hunu wote aseɛ naadaa sɛm akoma mu naadaa akoma mu naadaa akoma mu naadaa ɔse nti sɛ Awurade ka adiifoɔ a wɔde me din hyɛ nkɔm nanso ɛnyɛ me na mesomaa wɔn wɔn deɛ wɔka sɛ afenaa ne yɛ kɔm ne ma asase bi so yie afenaa ne kɔm ne bɛdwira adiifoɔ wɔsɛ so obi aka kyerɛ sɛ Awurade ɔma ɔboa yɛmɛ sɛ amen ɔka sɛ ɔma ɔboa ɔbɛba ma menka sɛ mo kyerɛ mfi apem yɛ ne dako yɛ ne mfi apem last meka sɛ me sɛ yɛwɔ 7,000 years yɛtwa me 6,000 and over bɛbɛkyɛ wade aseɛ 6,000 and over yɛnkorɔkɔ saa 7,000 ne nwie ɛna botankyɛ a Kristo maa no waka ɔso mpɛ so obia bɛwu ne bɔne ɔpɛ sɛ nnipa nyina ba no adwe nsakyerɛ wade aseɛ enti mafotu a mede ma wo ne sɛ ɛnyɛ mpaebɔ na wohia o ɛnyɛ akwankyerɛ wohia adwe nsakra nyame soa Yona ka ɔno ne we Yona nkɔbɔ mpaeɛ hɔ ɔkɔka asɛm mmienu pɛ ɔman no nyinaa sakra wode aseɛ
ade a wohia ɛyɛ nyame asɛm ne agye nsakyera ɛno ne ade a wohia gyeme so amen na wo nsa ka saa adeɛ no a afɛ bibia ne wɔ a wobisɛ awurade a ɔmfa ma wɔsɛ hwehwɛ ɔso ahennie ɛne tenenee a wɔm ne kane ɔsɛ hwehwɛ no di kan na ɔno ade yɛ nom ɛbama anɔpa mesrɛ wo mɛbere kɔ mepɛ sɛ obi a wɔtie me na no ɛsɛ baabi a Ghana aduro wɔamoa ani ana hɔ wobɛsom bosom ansa na wote asoɔ dɛ mesɛ wɔama w'ani ana hɔ wobɛsom bosom ansa na wote asoɔ dɛ gyeme so amen meka sɛ mi sound but awurade ho yɛ papa tena asase yi so di nokorɛ ma w'ani nka awurade ho ɔwo sɛ ne wakyɛ aka no yɛ wakoma pɛ no sɛ wobɛtɔ awurade ho na woyɛ papa wotra asase so na wodi nokorɛ na ma w'ani ka awurade nkotɔɔ ho a awurade dedeɛ wakoma pɛ bɛadeɛ bɛ wonkɔtotɔ nsuo ne ɔyɛ mesrɛ mo all over the world ɛwɔ so bi atena hye saa akwankyerɛ na ɔmoyɛ nyina ɔmo boa nyame sɛ mi ntɔn wei nyame sɛ mi nyɛ sɛ ɔmo boa wifoɔ ɔmo hye wi aname ba na akoa bi ne mposa bɛbɔ wɔse sɛ ɔnom wi ne wano yɛ tuntum a ɔwaduru a ɔde wɔhye ano no na yɛ kɔɔ te sɛ buroni bi ɔde abɛbɔbɔ kurom nam sɛ agorɔ ano no bɛyɛ kɔɔ te sɛ buroni deɛ nti ɔno na ɔse wi ne bɔ n'ano no na wisie ne kɔ na no ho atu ana wɔhye na asa yɛ kɔkɔɔ ana ɔda fa na ɔde kyerɛ nam sɛ agorɔ ade aseɛ nti wɔnhwɛ yɛ a yɛka wo nyini yɛwɔ asɛfo a wɔmabɔ dam adefoɔ a wɔmabɔ dam na teɛ so dɛn yɛyɛ braces na yɛ satawale bi a awie no ma wote aseɛ awie no ma mehyɛ fa wakoma nyinaa ma Jesus Christ bɛyɛ deɛ awurade pɛ na awurade mmoa asen sɛ wode wotiri bɛkɔ akɔhyɛ bosom ase amen yɛbɔ mpa yɛyɛ mehwɛ adesɛm no ana mugunu sɛ saa baabi a nipa tu nipa guo no wrong ɛbɛsɛ wode aseɛ yɛwɔ Christ no wode adanseɛ sɛ wɔse sɛmtoo ne se You may now subscribe.